what to say? Na go pa dum akra. Ju. E de nyame ase se ode wa beka yensa. Ye fra o se miwura. Acho mi din na na usu anase Eric. Na usu. Anase Eric. Anase Eric. Nti Eric na usu. Eric free he na ba ha ne. Akra wi de ma memfa enchia ma oni watiefo. Wo free he na ba. We free Asante Achem Asubua. Asante Achem Asubua. Ana me de abepia hai. Asante Achem Asubua. Adwuma be na aye wa Asubua. Pacho me driver ni. Utwika. Pacho. Taasi ana trotro. Ani nyina me ye ho adwuma. Ni nyina utwi bi. Me ba kuma se ya de a me ka trotro na ho ne de katazi. Ho de. Enti utwi free Asubua akwa hen. Asankare dampon. Na baby a dropping kuma se baby a be from bia so me ba. Wow. Na nansei mo kwane so de na aba so saa no. Enkankane asankare ho nye ho bi na ayifoi asori ko. America na droba for ne pe ana potholes bi ana edien pa. Wo ye droba ni wo area ho intina me bu sasa. Okay. O mi minim ndie mu de. Sabe bia hono trailer na ana nkwansia na tais wo hono no ye minim fa won se ya driver for no se esono se bia nipa no 40 wo ka nim de dade a no nko na de akra minim fa sa de no no se bia hono ye hwemu sa no nipa no betimi aswa no de all sani e de abaforo na de ono so de besen enti oba wa jeja no te ye hwemu sa no be na age so ha de meko ti bia na nimla na ho so no na kam ti no basa ana de nkwansi abanti imprempi ba bia o yenhwemu pa no menim de akra mo fa won se obe na age so meko ba na nimla na ho so no bia na akam ai edin na so nkakrakra nyankopon be ye papa droba awie yi asem bena ede waba me ne matiefu anim nya ho abotre hyase entu nsimfimfini na me ne matiefu ne mabedwafo ye ntiase yi de ne de waba awie de me ba ha boko de de me nam nyina ne se be enfie kakra ni hia oba wo me kura me free ma ho ano no so free ma edidi nkomo asabe ye betwe mpna na mpna ntwe ni mu no nzo ofa afuro te ma ode beto manim se onyem oba no okay nti eno mu no ka kosi senka me ma no aduro anko onyinyi nse no ge na won na nyem no pacho ai o se ye ndey me ma na aduro na anko onyinyi nse no emfangu nti oka ai no ma fa ma haje ama no ti anso ha na me ne mi sister ba ko na tifie sa tam no te ma okọ no so ede koto na nim se one ma fafuro ngo pese o ma na duro nanka ode yigu o sister ne ma na duro sister ya ye di yigu nti sa ta no kra na mi sister no so nyem te ma no so kra ka chen se me wo ba ye me so na me nyem da ha yi na me nim de adi yigu ha ka ne se me nyem a me da ha yi nti wo ti akra e bono bi ya na wa na aje se do be no eno ano be nti ma me so me yesen ka me di akrokro ne kasade anka bibia to di yan di akoto mpanimfo anim ti sa na wotwini mu na ode to manim se wanyem ne ma hu ya na wa free kuro nim wa free asubu ho ti mo wa no free me se oyi me nyinsen nagu na osane be ma foforo anyem bosome sa na wotwini ma tobo get ni free asubua ho no e the same week na mu week na ban say be 3 days time no frame me sesei so ayi me nyinsen na gu o san be ma foforo nyem boso me ba ko to aso to kan na mse hasema wo kan de we waka mate nti emu a na minya obedumfo obi a onim fom iti amena aso se nyinsen no wa nyianwu ti me free wa ape na msa ba oba no sa tam kra de no wawo sa ba no na msa maame na me ncha de nyinsen ya be ka chem se wanyem wayi agu wanyem na wayi agu esa anyem bosome ba ko no se na entisa na me akra no kan net twemaso na nso me jitu mu sa tam no but na me ncha de anyo obi ati amena so se na entisa
It is so free say sentesa said ya papa ne kana nipa ne kana na enko achiri kama yene empenipa yemfrɛ nipa na ade nyinsen koma no anke yene ne kana de obia no ye entoa ye ona akɔka sa akyerɛ girl akɔka sa akyerɛ oba okay ɛno no osane mfrɛ ne gu me so ɛne nipa no ɔka asɛm ne nyinaa twa mfrɛ ne a ɛno no nkwada mekuba kumase a wo a me wa na mafrɛ no na megu so repeat sa ansem na bia otimi ka se ofiri so aye adwuma no anya osika fa hwe ho menka se fa behwe me ba ma me ti sa nti na me ne free ti bia me free kuma se ba me kɔ no ho bia na makɔgye akora no sa o kɔgye na no ɔde ne ma wo ɔde ne ma me ti bia me de akora no kora ba fie bo akora oba so ɔba gye na akora no so nkɔ ti bia se me de akora no kora kɔ mo fie a se medinya kɔ free fie wa de se me tete sa akora no hu se me kwa obesu pa ti didim sa akora no wo mo mitime kwaje no sa no odi nyini na akora na ni be kan manim jampani fon se moja de enyera enti enu mo no ena o se me na makato akora ne tirim se opapa eneme ge no na eka sei akora no so no ofre me da enti eja o se me na maka kire akora ne se me na me wo no ti eno a ne maame mu behui ni sister mu behui e mo mu se akra ne nye boy na ode koma no ne ba ti na e be ba se nkomo ne be kasa nanka obeba fom na senka nhihye bu wo ha e di agwa kwama eno so no omo bo ne bia o makwan ti me ya me kan o ntie ni sa na omo so kan o ntie ti be 5 days ma ni mo ho eno ofre me onua be ma di kan de 5 days ni na ni no ni nua be ma a ono di nachi ge ni ne di be ma nachi de won koma me sister ewoy e kuro mu a subu a ho na so on kasa nkyere me na de me a enya me de no mfa nyu bi na ni nua no ene be ma na anyem ame aboneka na enam kuro nim se akora na ye me ba ti se me onim me nim na so te asem no ba bibie ma onfa me ho nkyeme kasa nyamu na wa so nipa kuro ya do woni bre me sister no akope me girlfriend akoka che ne se onti ase no no ntra na me mpe bra metimi ahwe no na me mpe bre nti na onu ane nyeme one me nyeme ye wa mfa nyinse na ama me no de koma obi foforo wo ge ya ne ho aba asemi nua be ma no akope wo ge a one ne ti sesei eno no koka kire wo ge ne sesen se onti ase no ne ntena na me mpe bra metimi ahwe no na me mpe bra metimi hwe ni ntina ni nua ba ene me nyem ye no wan fa nyinsa ama me a ode koma be ma foforo na me na nsem asokra ga bi ni me nyinsem se ya mo san de to so se no sun tikura na esta ansokra nyinsen ono so wan fa ama me ono so de koma be ma foforo nti no onti ase no ne ntina nti me ba na me sister Fm dia to manim se na boy no abahwa ba beka na me say na sister se me no mi no tie yi se bi obi ama anan ko nipa ne fie se ye koje akora na beti no na ede na obede wo ni we bre wa asa wo so nipa no so ma itirim ayi ne de na me sister be ka se sa na tie akora na bahwa ka me mpam no akora no so no hia bibia sanse wo hu se anase de ni tirim se ne papa de minti no hia bibia oba me ho ebia me ma me obi a ode ma no me sister na anso obi a even o school kro de ne nan fofo free school mu ba me sister wa meto me na o mama ne bi bia o hia mpa bo a o be ka kire me na de kura me bia metimi bia no me ye o mse ge na amfa ma me de ne nso no me bo modin se de kura ne ba me nchen a me ya ma ne bia me ye ma no ti me sister e kan se na me chen se mintimi mpam no nipa de nipa ye nipa so be ba me nchen se e o mse wa amfa ma me na me nso me nko ho de ba sa kura ne be ba me ho se me nso me pam no ne de nso mintimi empam no iti hwa na that day na girl no so frame me girl no so frame me say wate e won framam say me say akora na ye me ba girl ni say wate ade say girl no ni asubu ahwa na sisi ade o wakra en wo frɛ wo say o frame me that day na ni nua no de nkra ne bre me sister no that time ni ma no so frame me say na wate no o frɛ na ma me machia na ni nua be ma no so akote ne baabi se
sei sɛ yɛsɛ akora no yɛ me ba nti wɔka kyerɛ me mentwe me ho na kasa no mu so no ne nya mu ne nua no ba me sister no ɔka kyerɛ me sɛ abɔ boy ne ka ama boy na twia boy na o si nyinsan ne yɛ ne dia ya abɔ boy ne ka mo wa betwia nti me mentwe me ho girl no so frɛ me ɔno so ne me ka girl no so ka kyerɛ me sɛ mi o boy no hia obi aka preference boy ne kra no ɔnyem yɛ na abusuafo boy ne ka no wantwia nti mi o boy no ompo obi aka pre ti sɛ me pɛ masumdua mentwe me ho akora ne ba me nkyɛn so a me mpam no to ɔka sɛ nam sɛ me de mintimi mpam akora no fi sɛ wa udi adanse fefe sakora yi ɛyɛ me ba na emom wona mbɛ sɛ obɛma kwan na de obi ano yaka edi afuro nti sɛ akora no so bɛba me nkyɛn ne mɛpam no so de saa de no so menyɛ ti ɛbɛyɛ saa sɛ akasa wɔ phone so sɛ de me no kan yɛn to ɔka na maka na ja betina sɛ nam sɛ da bi me so ya metie na akora bi ane na bedwafo ti mɛbɔ anan no maba na me de asɛm na bɛdan mo na mafɛ ne yɛ die ato die yie da ti mo hu mawie ya na yɛ sɛ menante sɛ no Dinio Dini. Okay, my young shadi bi nana wo jidie bɛn paa na wo ana wunyina so paa ne sentia wo hu ne sa akwada nda so ye oba ana wo ye oba okay champani for man am ka ma asem bi se asem eni dance no itwa bi de dance ise ntimi nkoba se wa fa afuro na wo se na nsantam mayi nyinse nagu mesan ne be ma foforo enyem bosome no eno na ntomasum ne san se na meni nyina so obi enti mi ama ka ho asem bi akopem se minya obedum fo bi onim fom so se tia me na so eno so kra tonche no so akra no so ne ye ne nema bi a oda na di no so ma mu sampa kuro no mu so no ha na abefa mahumfo nyini bi mpo mebi na me kɔ afuom ti me kɔ fa akwara no school ba bi okɔ school we draw na ne madam ba ko de we ana owe kan me no na me nsumini ni sa ti mia ba me tirim sɛ madam ya so ɔka me ho asɛm akyerɛ ne nyonkun ti na bia ohu me no ɔyɛ sa anti ampa me frɛfo mba na madam ni hyiam no se na me kyerɛ madam na me ne to sɛ wo na akwara no ɛyɛ ɔba ɛna ge ne de ne kɔma obi nti kuro no ewom obia nim sɛ akwara no ɛyɛ me ba na akwara no so no ɔsɛme. Okay. Na afei wonyi ni yie nso sɛ ebia abaya no no obodobro one ne te ho no no obodobro sɛ yɛ ya saa tam no mu na ɔde bɛto anim so ɔnyama otimi sa fa ho ɛde kɔ ba bi na gye sɛ me gidi sɛ saa tam no ɔne mu ɔne bi ɔne saa nipa no so ɔne bia saa tam me na ɔne mi nya nhyiamu no ni akwala be ma ode efa ahon de koma as boy no what about nso se eye boy na nyem no no ode bre o se be ya nka be ma niskam na ko yiegu sanka ye boy no so ena nyem no na nka no ode be hyem nso a nka moja no so enkasa ma me nchen sa ena nka di ohu onim fom no so hu me no so nko sanka ehu asam no so mfa nkyerem se sei ai krachi ya semi ama me akai se yo trick bi koso boys emma omani na ho eye tricker se emma yua no bi eye muntie nkwada ne trick ye osori anopa abaya kama ne ba bia asoso o bibia bi obedware aye ne ho kama na wapie muntie ni yo se opia wa wani tua mema se ne ebeye bia obenya bia ma afre enti dako ebia obepia bonten asem we a make I guess ebinum nim dia make and munim say mumu bi yesa okay enti dako wanya wo de yehwe onya mema ebia 5 kra esene pe eje de number muntie obeje number no na wafre no o frɛ na de ebeya ne se manager wo ho mepɛw saa ba ne beti ase no akaso no nso pɛw enti monhwɛ no ohyehyɛ adwuma ne ba o ɔne agya kwa bi behyiam agya bɛwe ɔne ɔbɔ ade akyia mi behyiam ɔbɔ ɔbɛwe ɔne krobea behyiam krobea bɛwe
Jataba berry, Kofi berry, na je se nipa 5 no. Obiare. Let's count. Afei boso me beso. Onu mu wo ntrekesi a. Onu mu tuminya ade ya ye de test Johnson kasa wonyimu yi. Ye friend ne say kura. Testing implementation you know. O say your friends PT Parents Teacher Association na office okay yana. Say PT the all the A be ka ho a ye nya PT o. Okay, o de ye testing. No a testing de ne de ye Johnson a wonyem no. Ono ankasa de wonyem o. No atwa ne photo, no de a kire o. Eja da na ye da ye no results aba o. Enti wo hwe enipa 5 no. O de asende amaja Krobea oba de Jataba abro abatwumasi a wanya 5 no. O de sa 5 no. O ma o mu nim jirigogbo no o mu bo o mu din ho ban ewom no enye bi a 3 2 enye rastes eyey masa faton chain media nya mia ne sa lai no wanya kura no wanya 3 no oh okay media menwo enti ebe ne den o de mami scanner memfan say anya kura no obeje 1000 enti wo de se nipa 3 a 3 no ama ne 1000 wanya say te say trick back wa ekosopa no ene ye obi no nso a wonu mo reha enti boso me ne beso no no obusa ne ho say ama hwan na anyem me obi wo ho a oye ne saa daily no a strategy ena de minidi yo de mde beto aduane adi kura minya eno ya baako mesrew mabedru baabi emergency bi aka me pa ombisa okese ebia o ma me 100 bi o ma me 50 bi wa ho hwese ne awutie na wo send 50 ama na enye enti wa anya na ebia 200 bi ana 300 bi enti dakope no obeda moka wanwa me ma me yare sesi aye kasa ikura ya gina to emergency misro miniska bia wo me ho omwa me gas yasa ye me fieru a me renta so sa excuses na ni o excuses say enti dakono so start say wo gia me kasa enso dodo na we no wanya bia boys 10 ye wo binu ma run more than 15 20 yeah na wo say nipa we sabe wo sina shawoni wo sina shawoni munyina mo ye pe despite say wonu na gira kwa ho woni ni nyina ye pe enti wo beje with excuses sa in a day obeki kan bom neska wa clock nyeska atoa enti wonyim say kim na dani ye ibi krachi ya semi nam di bie sa tricky guess mo ye ebi ye me boa mo nka kire mse me boa ebi ye okay enti what about say ebia guy ne nso na nyem wono na emom wo begugu so nti na akoda na bese wo kakra anti na wadama me ni nyina mu no me hu nti na me de abedam se senka be ya mbetima edie na mame na amma hu sampa bia ye boy na dia ana se eyemia okay afa mi enhwe mahase wo abaya no kwan ben so na afa ya udihia no ma ye hwe ho mfiri ho satam no dia sa ko ese memu ane ma yo yesisu ya nkwala boni se mi ya ni yeshia ya ho ni didi nkomo ushia ne sei mudidi nkomo sei ne ko wie sei sa na mpese mi hu nansa me de hwe bibi kroni ma na mishia no na ye wekipin ana o kwafuom nenye wekipi na base menene shia no konso na mishia no papo ano kwan so okay menene kasai no agitum so no so pel okay me yenhwe distance bra wo de say ne pe nya no edi be say ansa na ade ho ka no sesa time den kwala aboni sem ne ntina anche bebiri sa na ma ye didi nhyiamu na ga ni ti kurom ho a ana no okonkran san ba no first no want to otu kwan ti oba no betena obewie school ti banse no am de ho ana no te a ebra wo obeka kire wo se one ne nyem no na one na atena di se yansa no obeka kire wo se one wonyem ye tena banse sa manti no ma de ebewie no mutena ye ni mu no tena ni mu na bosome no ko na wie ye no e no obeka kire wo se onyem ugidi se obeka kire wo se
mami aduro na memfanyi mentumi enwo ene ofiri wo nkyɛn nansa ene ofrɛ wo ka kyerɛ wo sɛ mayi wo de na gu na me ni obi nso anyam bosome baako okay wogidi sɛ ene sɛ ye wo de a de bɛyɛ na bɛka gɛ no sɛ wo mfa nyinsan ne nkɔmɔ obi ka kyerɛ me na mentie mse saa de ne man sɛ koso ene ne ma aba no ye bi kura so saa tam no check hu sɛ bia me no lie boy or the bram kura bia mentimi hwɛ no anase bia bibia te sa nti ene o de bɛpɛ ba bia sɛ bi hoye kakra na o de afa sɛ bɛyɛ bia ɔkɔwa ne ho nkyere na na bibisa bia ɔno na adwem ne susu ye mu no bia saa na osusu ye dia saa nipa na o de kɔma no no unim saa nipa no ba ba school obewie GHS Asubua Asante achima Asubua ho obewie GHS ho na sisi wo ye adwuma bai wonim ne ho asɛm kakra ono ankasa no ne maame ne we no mo ne papa mo no ɛwɔ Asankare ha mo ye nordness nti Asankare na no free ba school ye ho no no ti free say wie school ne de mi hu ne biem enti sisi wo ye adwuma wu ana wo nya adwuma wu nim ɔte hin sisi ya sɛ nipa kro no bia obetimi atena kra okay asem we ba ye no guy kro no afrauda ana woni na nya encounter da na nsan mu madam fo ba ko fresi madam fo ba ko so se wate se yese bi sei na ekoso ntin ko onfa me number e man na madam fo ne frɛ me se na boy na frɛ ka onfa man na nam so se oje number no otie bibi free man na ja sa ko se me na makoka bibi a kyerɛ ne bia ɔno pɛni bibi kura na ɔde ma be nyina so nti ma ne mfa me number e ma no na ma na mfa ma no enti se ge no de se nyinsan ne nya wo de a on de ogina na ogina wase nyamia ye guy na wase na even kura wase guy no so kura ahwɛ no nti mi o guy no ohia obi abio na on nim de akura no ne papa on nim akura na papa me buza ansa hwan so wase ne de on kyerɛ me enti se na ge na ye de a ade na wonso nyiwani na wonpu to nkɔ baabi na Krobea ye na nkumeti mayi mani sɛ de ɔka ba me so medwene ho sɛ boy me bampa a ɔsɛ me so no mu na me boa no na onya baabi person adaache nso me ho ankyerɛ na mo no so ho ankyerɛ ade se wuntumi nyem ɔbaabi ma na obi se gano kra bisa ma se me hope sa mi sɛ ade mitimi nyem ɔba na me me so me bisa sɛ mitimi nyem ɔba nka ma anyem ne na ene na anwo kwadwu nti mitimi anyem ɔba na nso nzade obi na wie bi nti ene de sɛ de tie bia na sɛ me de o sɛ me pɛ ho akwan na metu ho ana mo enti wo de sese ya wo ye nim ase ye nye de na emu awo ade si ya de me ba sɛ momoa me na menye nhwemu fa sɛ die ne sensɛ mo na sɛ eye me de a aso na ma hwɛ ma de nya me de anso ana because Asem Asi say no girl no ene me no em se ba kofa nsensem bebre dia ba because girl no ne ofrem it etim won e je se me nkwa na nyina me hu akwala na e ma me emoni di ana ase bia oben me kura na me mpam no se bia nye na ekura na yenyini ko bon kokoram kura na ma me mfa ntumi tirima na ase bia ma me mfrɛ no kura ase sei me so me hwa bia be ha se ko ba sam pa se yoba ni ato won ebia ne na abeka se ne no ka bi onyi na obeba beti ebia no waji atum wo ga na nim na bi ko waji atum wo honhom ne honamani ti wontimi so nkofra akwara ne bio ti me hwedi na mse da bi ko na mpani fo yes o minyimani akwara ne nyi na obeba me so me hwa akwara yi bon anu obon enti se media ampa se media ne twa se mitu ho ana mo na ehwe ne ja be school papa bi ko na da chin so enti ge ne wa kra na akwala nde o mefa ne nkɔe na nsen mu no obefa ne firi hɔ sɛ wɔkɔtena ne nkyɛn wɔ hɔ nti nkwala ne ma akwan ya na ɔde na ba to ma bie school kura na maasima na meka mu a na wɔso wɔ ba de wɔn na brɛ me maame on na ɛkasa ba jwa so on kasa nkyerɛ me on pɛ sɛ ɔbɛte saa asɛm na firi ma no biem sɛ mesi akwala ne me ba nti minim week ya esimu sɛ ɔbɛba no enedwo anase go ka sɛ last week no sɛ this week no ɔbɛba hɔ nti minim ala de da potin ɔde bɛba hɔ o da so pege na enti o fa akwala do na de aye yastic sɛ be ya obɛsɛ nya ge ni bio ba jo da bi nya sa na tie adroba for de mo nso mo wɔ hɔ ensentropho wɔ hɔ da adroba for nso wɔ hɔ pa no kra sa asɛm wei
ɛyɛ secret is open secret ɛsɛntwerɛfoɔ pɛ maa na adɔbafoɔ pɛ maa paa saa gɔdeɛ Emmanuel honorable ɔse pia dada wasɛm no nyinaa na waka na ɛnam wɔ kurom me wasante akyɛm hɔ na medi me nkɔmmɔ yi firi okay mabɛdwafoɔ wɔ ha ɔmo nso bɛbu sansɛm nyame dɔ ɛna ɔse akora yɛ Krobea Asante ɛnɛ mewɔ Kɔmfoanɔkye Teaching Hospital administration ɛna me monitor show no live ɛwɔ ha mate eburo nyame dɔ nyankopɔn nso nhyira wo asonaba ɛna ɔse na Krobea saa trick na wubie fa ladies ho no nana you are saying the real thing among the ladies nowadays the omo ya no no the bebre na ya no nyankopɔn ne eboafo darling boy no say na de wo ka no very true very true bugara ye azuma and was ye akra Krobea na de wo ka nsam no de ye beka nanso ahwe yie eno ene bema sa wan hwe ho yie na sebe wo ye saa de no a sebe ya kina bi akatisi koko ne so a ensem pio ena sese ne enam yare no asore no ano hye wo hwe sekre na enam yare nso fa so a transmit no a ehu mimiti hai ebia mege nie na me wo girls 2 saa me girls 2 no ubehwem na bia baako na ye genuine a wodome baako no me saa ɛhɔ ne hɔ enti me but obi nso we na bi obi kro no ɔno nso wo girls 3 no one me de no wakote nam yare bi afiri ne de 3 no homu baako no one me de baako no aba abeda na me nso bi na akoda mate afiri me de ne ho na me de akoma de oye genuine no ɔno nso de ama ne de 3 no ɔno nso de 3 no emu baako bi enso nya genuine no ɔno nso the rate na mu yare transmit no very serious enti se wo ye oba bema na wanya ahweye kakra bia I'm telling you wafaka HIV ya bebe amanfo pake wo mo cars wo me ahodo no mo kwaje antiretroviral therapy no kwaje apake ne ka duro na ko hu sebe de oba bi pa se ne ote bema bi pa guy se ne ote owoni sika ka wa dem no de beje drag na ai enti munhweye mi ko pie ba bibi na I chanced upon oma eba beje sa antiretroviral drugs no me say ha e mama dwen se sign wo nioma bi ho share da nam no oba de na nam oba de akura se ei we die akura ansi ha o so be kano kre wo okay mama bedwafo nse misa kwanya na yenhwe se dia onom owura yi kan se yemmoa no se be ya obeye DNA oba de chiame mama nse misa kwanya de na apese obi se owura no busa no na afi minura ha no momra yo grazie semwa wo kan what media akoto abusua na nim se omoma okwan na koye DNA no ana ke obra ne nsam ne kosum na me bom papa manie senka onhwe na nka ho akwan no ti ma papa nso so ko ge ne papa no ma me ho but papa ne kire se bra na me ne ge ne nyi nkita ho die no ono no nyina benkum ni enyina ne fa ti ge no so be ma onim so ne nyim no de ne ba kire ho ti ndi ontimi nka ho se sa na tie se de papa ka na ontimi nka ho hwe ma ne nyi sana papa be bo mama enti se na je se wa tu sa na mo na na kodura busua na nim se ka wonko ade anka omko ye nhwehwemu e wo kokoam ansa na nka beba badwam ana se wo papa anko ne se omye nya nhwehwemu ana wo so okoje akwada na emu se na ode koe papa no ko se okubisam se wate se akwara na ye meba se ne ho asem ti ansa na nka die akire no ti enum na se papa ne ma no aye se setisa o sentisa o menega ni nya nkita ho die no oni ho
awofo no mu bia ne wonti omo ne papa anko ne se ebia eba ne se akwara ne ye ne die nti we die yenko na yenko yenhwehwemu nya no nti no ko ne nko kwa akwesere se akwara ne ye wo die nti omo mfa ma wonye sa se anka okọ na papa ne gitu mu dia ogitu mu se se ba okọ na one papa ne kwa kasa asese na media to nanim sa akwara ne ye meba ti ebia omo biso omo ba na omo ba no so se ya ansa na anka die akire no ato aso betim papa no kobusa ha no okobusa ho asem se na media to nanim se me ne ba na nya nhye mu dia ma nyinsa apie mu no na papa no so de to nanim se sa na tie a ge na amomidi ani enye nhye mu die no omo nso bia en ho nti wonti men kan ho hwe ma ne nye afei akwara no anya mvize acho 9 years na de na watana ho da mfie kono nie afei na aba wadwe mu se ubeye ehwehwe mu se ya wodi a ge ne de owo akwara no from day one na owo no even wanyem na mu kra na me bona se anka no kure bi wo ha obeka anka ya hu de be meka bia na o makwan ti me de na me ne ye free se de meka na akwara no so ba me na eno mu no na se nipa bi nso akiri se me ba ni mu a boy no ebeka so on pene me nti no se be ye bi ankofa problem le oba ne na busuafo no ka mi twa akiri na anka emele pam sa akwara ne ye media mpanifo se mo janyira o ye media okokokokokora na obeba meso mi hwedin bia so ye media mpa da chi bi no na se bia me wa hodin na ma mpe fapem papa bia mfa ma na nyina so a medina abro di men so me ho abro aniti na metena se din na me se da bi se dia koduru bia metu ho anamo na mpanifo di ya to die ye da ayo okay ndi se si se okoye enhwehwemu no na se eye wo ba eka no a be makoro no a oboye no wa ye krado so obetua ene die na tina meminim ho akwan bia ntina me dia beda mo se die ho nsenkan ne ho se die ho hyehyɛ tie no na okoye nso na se ye ne ba esese onu ne tua. That is the question also to ask. Said you will be say why ye krado so obetua no me nso me busa and the general public say okokoye nso na se ye ne ba esese onu nso ne tua na me da se asembisa eja kwa me sa kana aka ba ko o de bisa last one no se wo kohwe na se enya wo nso so a wo be dey okay na me ka se akra no fa na ma me no me wo chire bo chire kan ketenkete this wo ko me kohwe na se nya me dia na se sa aka ni nyina no etu atwa na yi atodi ye da eja na me da se Erigus nana woni ge no wo ho no boy foforo bia no wanya banta bia da ba cho da bi na die se obi aba ho se ge no we me ge ntwe ho firi no ho da na eja se dia unhu sa o mo ni besi she eja kwa me okay now mama nsan ko ndi ko du ba ko nsan ma so oba ba wo nchen na the whole day onya call ebi obedi be 1 week ya sense the following day mu onya akwa you very careful eto de bi a oba no owo chip mienu ba ko ho no ma ye emergency no ena ba ko ye busy no ena ba ko ye de obi ni line no enti wode no beto so no ayi de emergency na to enchen ba bia no ye ba ko ana se obe divert all calls e de ama ebia ne phone ba ko bia wagya no ofie ana se phone ni si so or the better flight mood enti obi or the better elupre enti obi fra elupre ne so makwa ma ne ba se dia masa o dia oba wa na ju so obechiti again no owo krom ho ana owo ba bi acha krom ho ana owo we sister na o say okopa duro wo ho no that time na again no wie na sembe na o ka kire owo no papa mu na okay ono ne de se ge no ko no na ko nko okopa duro afri no ho ana mu no se obawo so onwo na odi free kuro no mo odi ko ba bi okoka se onu obi anyam ne nti na ho asem e ma yen de no obi anka bet ho asem ba e sei no na ibisa na ono so kan se no kure se ge ne ba no ho sa e de sa na onyem no ya na o ma ne bibi kakra
na meka se menini ye free onye do wan farmer menini ye free ba satam so na ma ba kumase to wo ye na me kone de o mo ne pampers na me de command sa time no oji and se see a jam panti akura yi o pese oji no ana me kan se me a me de ampa se de ni ensem ne koso na itwa se me sha se ebo no ho bra free sa bri na madachi wono so nya baby papa ejina na me da se me so me da se and somehow that you for share ya de kwa ko show obi kura obi se me nyamia hwe we ya ono ya mfa nhye no den so wahu sa ade no se ne ye ko na ye ne dia hwe so wo tu hu ana mo so wo be paaje obi ofie ba men kana dwen o se by boy we pa de na ho ye rezaro no when you put ya mfa ma wa enye easy okay ya na mompa en watuo no na wi se awura yi a o kire se onnenye man bebo wa mane na nei o se akoda ne nya ode nti wo ma ho wo ne se twonhui ye friend say di amedi nim ne ma mesi no ana edinim no okuro maame si maame si saa na odinim no saa na medi ya ufiri Asante Achimasubu se de watenkran maame si na de ne papa ka kire wo papa no amon hu bi ama wanya wo nte ase se after all me papa kra akọ se na ene ono so papa ka kire me papa de a ma me nwen me hu bi bibia saa mo anwura wo me de hu bi saa anka me na akra no so no time bia se nya na ma me ne be fa no ko ene dia time bia hu so ni fia na wa ba me ho fi o papa ko ba ye do afutuo ba no de tools ne ba se de me kan am ka se me dia mi ntwachire na okokokokora na onyini se de kora na obeba ebi ko ebi mabio ebi mabio kosi se no kore no ebedadi okay mate amede dai na minimu yi asanka mayi me de enti wo nansechi krachi fo eringerenge onkofa maamisi hello osi hello adai osi sesei me free asubua na nyinsen na adaro me beka kire o na me ka kire o se mami nkoyi mu no wa amoa me entimia makoyi agu osi me yiegu na me yigu ya nso mini obi anyem ya amanyuma nya boso me wonso pie free krachi nchen no nansa na wo frɛ owurei ono atena se dadwene ho a ade ehwehwe na so kuroi mu ba wo hu akwada na hu na amanfo keka ni foto enti wantena ho ma mfofo na ne kwa yansa yemwa no wonko ye die ni wa akwala ne ho enye ne dia a maami si mfa na ade enko na ye ne dia dia a maami si mfa na ade ma no good jataba akra wanamuntuo nana ye be cheti for system here radio nepa na mera adai enne kasa pa na mera ati for mancheme adai edi atam de nanso se wode me maame ene me maame unimu no ede me papa e ba ne be ma ewie dem ni nyina ne se ye fra baya no asabi asema ye bisa no no enye abufusam ti ono sore ya ne se okekansem fon ensem a eni ensem a enim ena okeka de kire just because say ye nya kwanya ye ya be frɛ no se ye bibisa akwala no ho asem abra ye nya abusuafo nti atie fom fan se no kan no sa na be kan because ye nyi bi mfiri mu fa bi nkoka ho me maame etwa asiri me papa me ho kan sabi me be ma me show asika hey e shi ase e kan abaya no le kan sa nsem we nyina
nam de wo kan nyina ye de bema posifo ano kra ne true no oh sɛ yenim ne fa phone frɛ ne bie mu a na wo akwala na eja mo kuma na nifa na ye busuafo na me sɛ ne ye busuani me ye nsentire ni ene ada na me nkɔtwerɛ abrante no ho asɛm na me ba be frɛ no sɛ ni dwumadi a ye nkɔ ne nkɔpa dwumadi ene ne ho atem didi a ɔde maaye no na maame si no wadi matem wadi atem wedi yimi frim fa wo hoje wadi ye gina yatem wadi atem pa ama na me wie na me bisa me say na me na mafra wa na me maame a wote ni baby maame ya abo atem na ho didi natem me papa wo no ebi kra na senye frɛ na ya frɛ wa akwanya wo benya pa sɛ wo betimi ne me akasa no kra ana betimi ne me maame akasa munyi ni video ni bi na menhwɛ ge kro ma menhwɛ no munyi ni video ni bi maame na menhwɛ oba kro no a odi atem sa no ebia ne ho ofese no oba odam tobo ebia ne ho ofese no motwe na no asem metwe na tem ni etiefo we dia momfa nche se asem tantan tan bi wo mu a munku se in advance esese etie timum yentie bi die jata be ka kire yin ose uye busieni na dance na do bi mo je ko se obi uye busieni menye busieni me ya se problem ne say uye semtweni a ye ni interview nei na twa na no asem ya abefre me de me ya den ose me abefre me de me ya den so na ona o di akwara na ko se obi foforo na nti wa asem a wo fu piefi wa no aba nti wo ya ode sese ya wo de na enye me de asem e piefi wa no aba na ya wo de time no uni dwumadi edi ohun uni dwumadi di wo dwumadi o na me ni wudi enti me pa acho wo dwumadi uni dwumadi di am de me wo dwuma papa bi di nti me je me ho me pa me friend line ni biem uni ne wo se na me di akoma wo mu chimisem what say and come police station let's say on kan wo shini with say so no asampa so uni ni transfer ni twam abodam papa se me say on kan wo police station me say on kan wo kwoti asekan kan chimisem asem na wo beka o se wo pe na wahia oba de beka ne bro fo mame o se wo pe na wahia so sorry a so ye jataba o se wo pe na wahia adofo ge no ofri asubua asante achem asubua ye frɛ maame si abaya sebe wo hwɛ ne kora onya ba mfia duasa o onya beye 30 years mpo wanya abro so na ebia 25 26 sa abaya no na sebe o kasa se bodamni o kasa te se bodamni obi a wa bodam muntie de wo ka ose uye busieni na dance na do bi mo je ko se obi uye busieni menye busieni me ya se problem ne say uye semtweni a ye ni interview nei na twa na no asem ya abefre me de me ya den ose me abefre me de me ya den so na ona o di akwara na ko se obi foforo na nti wa asem a wo fu piefi wa no aba nti wo ya ode sese ya wo de na enye me de asem e piefi wa no aba na ya wo de time no uni dwumadi edi ohun uni dwumadi di wo dwumadi o na me ni wudi enti me pa acho wo dwumadi uni dwumadi di am de me wo dwuma papa bi di nti me je me ho me pa me friend line ni biem uni ne wo se na me di akoma wo mu chimisem what say and come police station me say on kan wo shini with say so no asampa so uni ni transfer ni twam abodam papa se me say on kan wo police station me say on kan wo kwoti asekan kan chimisem asem adio but ebeyemre abua kokono se ye nyai abetwa yebehu akokono a sebe oda VIP basim
na all flexe sɛ yɛnyae abɛtwa sɛ yɛnyae abɛtwa yɛbɛhunu asɔmrɔdwe yɛ sɛbe ɔno nso kura twerɛdua na obisa what is your name na obisa onie odi nsɛmfo ka ɔne bɔ ɔnwom di nipa fo na ɛka nsɛmfo dabi nya no krada obi de bɔ worship na nsɛn brother Same na kura de sa memre wai kura ho efesro ana udi atem sa no awa de achi ame justice for bolo betrance na me fa video na nkyerɛ mohu Benz ya trɛtrɛ ho da deɛ na ya ta trɛ ho pa we ya trɛtrɛ ho obeka we de udidi why di atem nyehwe why aba de again ni oni we na di atem sa oni mo hwe no those of you on the social media, the Facebook and the YouTube get when the DJ tabatem na dwada ne ra ho o se ne ra ho a nze dwodwai ne ra humwa we wa church ho get ni obo you see that guy this guy you can say mu amantumi ama ho no mo no we obi a wo wa afono kakra oyobolo nti asemi di free soro o de kan sa na describe ni nyina na amanfo oyobolo to aso oyobolo nti na fono no nso esoso kakra obi a oyobolo de na fono so to aso oyobolo na fono obolo bi afro so obolo bi afro so enye no kreda menim obolo na fono nketenkete we dia menye untum na nima nso so ye nketenkete akeka kom na nima no ye ne akeka kom ni bia na sesi a woda na oye tattoo sasa no mka no ana wode ato ne nofo no soro ho na ne nofo no owo nofo eye ne ate atwo ni bia nze nofo no ye mu ahodo ye wo bi wo ho ate se pe oho eno na egukura a unhunu ebi so ye mfranfia na we na ye ne a sebe ya mo behunu nti no eye ne ase wo weight na atwe abafom sani awode boto asen dua so na weight ni nyina bedi ase no endi eso ekobasa na esoro no ye kitikiti fia vize weight na begina ase ho so hunu na eno nso so aba abegina ase ho ma me nsa nyi for front chiro na eno nso emoa ai we dia udidi ai enya hwe wa maja tabara ho yi me ban se ne ra ho free so obeye yi ye dina tem ohene ne dia ne kura anya ne ya ana we so gina ho ana we ndi otumu nse ananta no wom kakra so hunu na we de wa hye we gintu wa hye we kinani na yira kura na afono no nko ana etuatua ho afono no so enye ne a etare ho ni bi we de etuatua ho ni bia ya bro onse afono bi wo awusomu a eyeye ana we so hwe na nantu no a aka bom onse obi wo ho a etwetwa sisi ewo na nantu ofuzu timi hunu se efiri ne naase ho na aba na nantu na aba ne sere ansa na aba ne nchemu no ba we de no se de nyame bɔ no ebom efiri ne hasa ne nyina so ebesi esoro ɛna sani ane kɛse yɛte ne nchemu no woni bi ɛwɔ no so abom saa na chini no ɔmfa nkyerɛ me na se ɔhwɛ a se de ne nchemu tie no saa na hɔ no so ɛbɛyɛ ya bro obo in fact ya bre ede wabaja tabaru aho ne wure nyanhoe ne wure nyanhoe onsini ni kom na de ebe so che we kura beba di omo abo anu bi obi sia biu we enketu am hu akire n kakra akire no stella we dey say animu no animu na animu no adwuma na o se o hen akra o
na wodi mbrono a wo so brono also de menim de onim brono enya nwanwa so wa crash CA ko se senia o si dan ho wa yi ho ne de utimi say yes odura krampa na akra na wadura akra okay akla mu akla ena wo no cause we ni the videos na about na is onye ni paketwa onye ntino so we here scam free gachi ho ne ade amencho ba ko is why you there for ade oso kra seska we integrate chere ntwe wow oso wo hwe me phone hwe me sika me de oye dey when you sika di me so me di me de mo hwe oni unim naria no obo aye na ni unim de okọ ayi kura awoje unim de okọ ayi a oje okay o say onu ye de awes ne kai ni sika wate Ghana ye katua se ye tua bom okay obi won so a de awes 1 hour bi a won ye tua ma no say otimi ye adwuma be 12 hours ya bebre atiefo memma mabedwafo abam na awiai basa doctor ene na natibrukusu ewa ha onyame wo ho herbal center onom ne de basa herbal capsules no aba hwe krache ene okwa akodi fufu oguso eno anu no yedi watam na yo ya mimiti odi obi krasa besabi asemu ebe hye we mi beko akodi aponjechi Dr. Basa krasa ba bitfa woka we wo ka sempa na hye mi anu akotena baby amenya fufuo ni aponchenam na ma we mi fa di pa wasam ya iche mu ma na nya me yawo ya me back case o be ka sam na ye ewrade atiefo we dia mo adama ge no okay we ebusieni na dance na do bi mo je ko se obi we ebusieni me nya busieni me ya se problem ne say we sem training a ye ni interview nei na twa na no asem ya aba frame me de me ya dey okay nya aba frame de me ya dey so na ona o di afara na ko se obi foforo na nti wa asem a wo fu piesu anu aba nti we ya dey sese ya wo dey de na nya me de asem e piesu anu aba na ya wo dey time no uni dumebi edi ohun uni dumebi di so woduma di ona me ni wudi enti me pa acho uni dumebi di amide mi woduma papa bi di nti me je me ho me pa me friend line ni biem uni no wo se na me di akoma wo mu shimisem wati anka o police station meti wonka wo shini wuti so no asampa so uni ni chasri ni twem abodan papa si meti wonka wo police station meti wonka wo kwati asekan kan shimisem Asem Ada again wa kwa ko shi ade ase kankan bi ara ya wo de break atabai dabi onu mom na akwa ko shi ade ase kankan enti chese ya mane ba ne ma no basa ni bi one day na ebusrim ka dabi onu na akwa ko shi ade ase kankan enti onim sasa na be ma bi ate onim ye